Penny, I do Kenyan Sassem. Ne, me by Jam Hay. Nira, or yes, Antini, Precope. No, ma'am, one and said, na, Bawa Banu. Say, one sheye, no to bomba. Na watch someone who send you city. No, because a penny do Nyansa or Kenyan Sassem. Kenyan Sassem. Or Yansa, dear, and a penny. They say, and found so food. That's what you more be. Nanka, yes, and Nanka, me bubuso. Nanka, chile, a man in the back, Nanka, by a call, Jantua. Makwaba, the Nyansapo TV, eso. Make Nyansapo, and you so I say, yes, I know, but remember, Quanso. In there, my baby, or Minana, and chain. My name Nana, Ebedin Como. You just 7 and a bay. Men per se, may am funso intino. No common and chain, Makubusamin and a dean, Nayadian Comono, Ashaso. Nana, and Makwaba Nyansapo TV. Ah, medio. Nana Pumbo Cordia. Yameno, Pibo. And nobody, I say, than no so I say. Nana, who I say, Nana Benny in the Dinkum. Asanteman Brempo. Something even pong. Ahenenana. Ahenenana Hene. Nana Kwame Mensa Bunsu. Nana Kwame Mensa Bunsu. Ahenenana Hene. Ahene. Nana Hene. Appiah. Nana Sahina. If you said to do a said to do, send it Appiah Bediaconia. Eh. Tinam say Ahene. Say Bacopadia or Hene. The Namsa does to them say Ahenenana Hene. Nessa Udobe Bia. That's right. And your back. Okay, Nana. Nana, ye started young commono. Young commono. Ye cast obi a penina. So be a fool a jenny, or no one a penny. Penny no wine. What was possible? Nanka, so bao cano. Sasa, Tim said in Mancapenny, dear Winnie. Okay. Naso, Mesometra said, who's a levy. Penny. I do Kenyan Sassem. Penny do Kenyan Sassem. Penny. A cast away a penna. Your fans have said, oh no, ba. Maybe a quarana de bear 12 or 13 years. No more cousin, what can be? What can say? What company? What company? What company? So it is a media me cars penna. Because a penny do Nyansa or Kenyan Sassem. Or Yansa, dear, any penny. They say, and found so food. That's what you more be. Wouldn't they? Sir Asanteman to talk, come on, sir. Who said me and Nasa too? Say to opening. Nasi to a person no see comport no. Okay. O see transe, o see casa, o see ye. Unya sembi an kamfa no ntine se penny. So who company their son and kabi mum dear. Kamekano. Okay. Na Matthias. Penny. Nasa susu jagu asemu. Penny. Nasa kwafa bibi free baby bar. Not just all penny. And not just all your penny. Debbie. Penny the kubo penny. Debbie. Penny patato ko day. O penny. Oni mnyasa o dimde. E penny man to kwa mafie. O mama nti wa pata. And friend penny. Ni friend. Sana me fado. Nana yen hwe ni sei. Ye wo ahenfunu bi wo ho. O sei. Ye wo ahenfunu bi wo ho. Ye nso mo ye penny ni. Ena panyifo so kan asem bi sei. Se nimawa niwama sanya. Ofase ni ade. Nti obi wo ho a ofase bi abedi ade. Ama o kan sem bi a e kire se onye panyini. Ye won sem bi na panyini bi o firi na no ba o hene. O firi na no ba. Se nana yen hwe ni sei. Se na anoin eye nana Dormaahene. Ebe kan ensem bi efa sikadwa ho. Se sikadwa kura ya soso ensem a ensem pata. Nti eno sa no e ma ne panyini ana ma ne nye panyini. Ana me ade asem me no kan. So what trust Asante amamrem. Odre sikadwa ho. That's obi ebe to trust ya ebe yode. Dabi. Ye de ni man se nyame na de maaye. De menu mienu ye ni man no. So nyame na de maaye. Se
Obakasi ba fasika dwan se de wo de Dormaahene ekanya sabani abanya sasemu a na ye ka obi a kire nyansa a hona behu so openno ana wa koda behu okay so taze metiase wa obi som kraman wo so aduane ni seme na one na Dormaahene na ye aduane afo me aduane ni o ye aduane ni me aduane okay aduane pa de me na bibi nti ana ebe pie kokofu ye kuro pa ya sepa ye aduane sepa me nana me ma me wo fa ono so je bi pani sasi za kodwa so je bi pani na je bi pani asuminya me nana kwa mpoku no nisi so je bi pani sasi agonya so okay asana je bia bebi oba eba bibi nti amai twen ho firi ho ya nkọ ho kura bi ne aba wo me nana no so okukufu akonya ho nana yenhwe asante eyoman asante yoman de na ma asante ye danso emo bi hu se ohu a odum se asomesi de wo ya asanteni ya hyenso de sa asante de sabe de beto ye minim se mena prepare the second in 1935 na Saturday ne ho kora fira brofo 1935 then Gold Coast okay 1935 na prepare ten ho fa ne franca disa na wotre ha be kasante a ya na medi yawo na medi nyame ase so nyanko mamba ya asanteni isanse asante hwi aseda asante on hwi aseda ye ni English broni kura kun so ye sorry ye chibroni twaniti asante twa broni ti wa kun ti asante your mind this all trust na wo be kan asante wo be kan bibia na ai ma yoro ho asante esi sentro tetua ma nya asante ene dunya asante fo esa ya kwakun mina na kuso bodu wuye no se fa no fa so se kojo media de awia dumienu ayiro ntine fa se kojo ko awia dumienu no ayiro ayiro ukuro no ono mo de sie ani na so no de hia so be kan a kire no hia so ba waka no wo so fikro ma no firim ko no ono abedi akoma tine fra se kojo ko nana ene fra ni nyansa okay nyansa do firi baby tuba a nsa do nyansa oyo tuntimi ntena faako na tutu nana yahwe omfonyini bi ewo abafo tintan fidie no so na ono obi di nkomo na wo ka se ubo krobi jabiti se jabiti jekiti jekiti ewo Eastern region akwam wo bi akwamfo na mena sa tu kontra akwam no ha na se na wo fabri abu awu no medi ade no fa ne dom na kwaf akoto jekiti hene o mana amema ade asafu to de mema na bae no bakudi ni no trans ne asafu so tiase na se sada na bro ho asante beto bron na obeta asante na asante fo pamon na tu kotan baby ko baby na kodu baby na so obroni a abrofo no amua abronfo na amua o ma amua mai
Okay, nana. Ufri akwam jekiti na afri. Jekiti. Ena Dormaahene free. Na nyame bo na betra ha. Oba Kumase. Sintreso. Na otu free Sintreso. Na ono ane tu. Obi bo na pam wo. Ano ko fa tepa. Ko wura mu a ko boma. Boma, okay. Boma. Mumenya kana ya na roho. So ba kasa tu asem. Amo akume. Sante hine se panie etoka jetia no tia. Ya Ahenenana. Ye ne manti asem. Na matrauma de mi na nanim ayfom. Aba. Nene mi wu anade. Mi wu a obi enwu. Na onya nwu so. Onya nwu so. Se me kwa mbosu mi wu. Masikadwa na menya hwe. Wa me na ma ba de kire de me ye. Na m de tia ba gi akire ma bako. Adidim. Ti asate hwe ase da me ka ase no. Ya hwe ase da. Ufi jekiti. Na ati ase tu ba do dwan ba sha ha. Na bre bo so no nsen. Na pa. Na jan ko e. Ko si tapa. Si boma. Na ko e. Ti boma ne be bia wotena twa ato. Boma ofri boma no ko abisim. Sana okọ ko wamfia. Kwa wamfie ko tre wampa before asase ko traso. Na wo beba. Na se onye aduana piesie. Onye aduana piesie de wo fatatre kakena. Na ye aduana piesie ne asuminya. Na ye aduana piesie. Ye de minim sante hinim se aduana piesie ne asuminya. Na kumawuaba. Na ayi aduana fo sana trotro so aba. Na se wonka ho. Onya santini nti onke ho. Onya santini. O asantini. Na mo. Na onde kwade na sabe. Mo me afra samte obi atenenka. Obi aye no afiko me ya. Na so me ya hene. Asante se akwa ahodi ya nko akwa dwane. Na ma me ka bi. Obi aye no. Na wone asante ewo apam bia monkansi ya na odi asante ne hwe na ana fidika kan na mekeka ya na ya asante kan asam da sante ne tadwo mo Dormaahene da sante no de what that sante ne dokro bo na no kwa da sabi na ka baka sante ne baifu na ni so na ni mere hwe omo udin kan asam omo udin ye ntrase fi se media de konfie duonu mienu asemiensa ni sante ni mo ni dida ma me kwa mozumati da obondi so obondi na no ne bia ne ho aso ka hotel na no no ka bi bisada sante ni mo Dormaahene dida wo de de ni so no oyo so benye bi papa masante so benye di papa masante so babo masante asante no oyo na o tu kro na babo ma kro ba so ne fa no nana aduana fo mo ya benfo menya baye ba yesimu ya benfo ono ebi ono ye bayi se odo no kan so ye aduana piesie na aduana piesie je aduana fo bayifo na osemu ye ba benfo nyame na ma aduana susumbo aduana fo na aduana nya bayi aduana nya bayi aduana transfer sa yoko betufo ifo sa papa do biate aduana nya bayi ye ne edija ne body ebe wiase se duana ne paniwu na omo ya tu soja nso tokro be stop nso no nso tokra obeja so maben oba asabe onwo daudi bia bawo ene mahu ene mini na cheze duana fo baifo se bi en se no de ne de na oba ye dia ne dia mintumi nka na emom me kwambosu menye baifo menye bayi
Sare nyameti. Ese baye bia ni aduanafo nya be. Dena bia nya baye. Dena ni bia ni mnyasa na atena. Na ma musa o. Ahenie. Ene mra. E wo tweka bia na. Pi. Ahenie wo etene baby. Ahenie tene baby. Emra etene baby. So tene baby. Ba wo be dia de. Ne bia okuro mu ofi. Wo be shamra. Okay. Ti ahenie ene mra enenam. Okay. Untumi nia de wabra sabe. Ulusa hanye enkoho. Ase me ahini makode a na omumra. Na ahenie ebumra. Emra ebu ahenie. Neso mo nambom. Na ukwa kamp be kabom. Kabom. Be baako. Ama ohini bekuta mra. Nti Asanteman de saade ne ye adwuma. Papa. Na yesi ohimawu obi empie. Enyamra. Emra. Upie. Mampie. Yesi ne santene kopra okokrum. Ene obeha. Ene mamonko. Obi anko. Bi anko. Ene mra. Eye adwuma. Eka ahene ho. Na uni aso de bi ye adwuma. Oh, Dormaahene de ya me pesa me kana sem this time. Sesia me can be because adano me ye cassette bi. Kana sem na me wura ho. Obia ema besia ade obaye oba baye wo de. Na ni monyamu ni bi. Na ni monyamu a onyame de mai no na wonka ho. So taze. Se nyame ma oni monyam. Na de to for na oba babasia begina TV so abaye wa besese nkwase ade a. Kwase aso Yesu anyina duru. Nyame anya kwase aduru. Kwase nyame wanyina duru. Onyina duru. Nyame nya akwata. Onya atwere. Onya adam. Onya ni nyina ya nyano oduru. Gimi nko nyame wanyina duru. Enti omo babasia abaye o sametiwe na oba abaye me. Sama ndai. Okay. Se me nyansa so ba oba osuro. So obeka wa asempo. So na mo ni me hade a. Anu ntina na me ka se nyansa nya obi a wanyi. So wanyi sese me to sese. Me ye 88 years. 88 years. Ka 2 years manya 90 years. 90 years. Na sabe busa beresa. Go jina ni masa me jonso ana me jabananya. Se no do twa beka. Na me nyansa. Dabi. Ti so ka te pani ni nyansa de a. Pani asese pani. So nani. Enyina se. Na nkyerese unim nyansa. Nyansa ana ma oye pani. So obi say ye fa santene ntoto ho. Obi say benana. Ogonyansa ti aburso. Na say kampese ka hinfu bi eni bi no ko ombe tap bi. Na muso de bo mo man. Nyansa no ye edinyi no. Ye frasasi so. Nese nyansa yen fa. Obi akọ school ya professor. Obi akọ school bibia azori magina fia no wagimi. No wo opening no. Dabi. That's right. Nese nyansa yen fa wo. Nyansa. Ya fa wo. Yesua. Oh. Do nim nyansa bo ye de wa bread kwala brim mo. Afi na mehu. Otufo no free na ko Safi school. Safi. Ora ko school. Na be no hu nyansa. Wo ko na ka otu kura ko sai ya. Say so asem. And say asem. Nyansa is there. And that's penny. Yenye penny de wanyini tu. Sakwa bia bi ne no. Akwa ba ya. Aye. Amami kasa o. Na besa do hini bia ho asem beba. Beka. Na omre ba baako de ebeyi ni maako. Ne aka kakra yenka pi. Afi ma bre on say. Na na ya. Se wanyi se mituwe na obi ana auto be di matem. Se minim nyansa.
Adenam se me yade so ye me. Okay. Wa mako school ami abome. Wo ye nkunta mantwa. Ana esu de ma hu teacher abomi o. Teacher bro me no wose kina. Ye ya so yire wo hu. Nti ampa me kofi a ma yire me hu asua nyansa. No. Ti me ba kira no ye mum biu. Ma nya ho. Mesua. Ada sam tutwene. There be. So fan sade a wo de benyin. Oh. Ne bia sabe brothers uba miewu. Wa wu kwampaso. Wo benya baabi asia. Umusa ma me ase. Ese obisa na. Ade ku no hwe. Ese o hwehwem. Ese o hwehwem. Na otra hoda na onyasani. Wo tra ma me ku an ekum no ho. Na onya dibre. Na on page da kwan. Mahama. Na on fe hwehwem. Onye dibre sasate hene over hwem. Ese o di hwem. No hwem no ode. Okay. Nessa okura nkrofo kan, you betima ka video afa ho. Sanate. Okay. So, nti padnasam de o chichemu pio. Chichemu bebre. Nye obi a wanyi kaka padiem na so odimiansa. Okay. Me de me difa me pani wo woniyem. Woniyem. De obeye na chese o ye panyini ana onye panyi. Wo ti okurom na di ko asema kwara wo okurom bayew. Yeah. So ma ho. No pani. There be. Zakora na yew. Na kwara de na kwara yew. Ada kwara nya gwe no yew. Yew. Sanity. Matias. Na yemra asante ya franka no. Ye omu ahodo no. Yellow no jina ma den. Yellow jina ma sika. Okay. Yellow no jina ma sika. De. Na black name. Tuntun no. Black sabe nipa edom nipa bibi nipa edom. They said before black and tuntun. Na green. Bibini. Ya wasase. Green ya wasase. Green so ya wasase. Okay. Na santene de kwachire abroche hima oja hu se ne we yadre ho de a santene so o ska o nipa no wasase sanate na yayi na dan finfini na den chemche no asa kana koto farm koto farm no eno na chira sante na chira wo na chira ne se bia be hu den chemche ni bia na sa wote ko so asa o he boy ni kanim mo za sante hene na eba no odanso yes den chemche yeah so okay ne se no bia ntimi ensi e ho kwan se obi entu untumi nyobi na untumi nyo ye ma sante ro ma kwasa koyo ono kwan na ina de ona ndia ana ma ne tumi okuram ono obi anche ne dia asante dia tre sante ne dia no kura no so no ene ono di ani asante chi asante ma chi a sante ne twi prae ko pradwomu a sante ma numa guase o okay na de prae ko pra onu akofa pra wa he tare se tankase ni no ko pra no o yezula yo dabi sante ne number 1 Abraham kwa afo ho sante number 1 dan do kro de kan ya sam sante bie na no se ya asa nti tumi wona no nim ndo keke osine Asanteman na ma munkodum muntum emrakasa ebetum ebuo akasa gon kasa basabasa wonye sa basabasa woye wabra bibiesi oye so oti asese so oye sara satenity nese nana se ye hwa asante hene enye man hene oye asante momu hene Asanteman dabi onye man hene mama sorry menana onye man hene nese onon kwa ne tin pejo onon kwa ne tin pejo man be man na we man po hene hwe suta hene hwe kwa man hene hwe ko hene hwe fija dada jaja now Asanteman be sante ye superior oso kese
owa otre obai Sante. Na menti ase o. Me be se sa kodoma ba akoba. Ade ntire be ma ne Dormaahene, onye bono hene. Oye Dormaa kuro no ehene. Ti die enti na obeka Asantehene. Wankoka ma hene bio, ba obeka Asanteman hene. Die oji bibia na. Sane sabe bru sana ope bibi pa ye dia. Mampo hen kura so che no. Na ne kuro nya ndonko ne mampo. Dormaa. Let's say Asante kuro ba kokura so chen o. Mesi Dormaa. Dabi. Ko mampo kuro onuro no. So no se se ha. Obasa ya brimpofoi. San me no. Brimpofoi brimpom bi wo kuro be 20 eshenase. No 20 eshenase no nche. No chen. So brimpom onye numa hene. So that's it. Yeah. Na se yehu kasamfonyine bi wo afidie so. Ose. Na se yehu kasamfonyine bi wo afidie so. Aye akom ba panyini. Yehu akom ba panyini nsem bia betu dwa se. Osre na Dormaahene se. Ti se akom asundua ba. Na emum so ode ne ho se be wura nsem nu. Ama asundue no ekọ ama ise basabasa ye ese ba. Nti wosre ne se wontwe ne ho emfiri omo ensenim. Nti na akoye se bi obekọ bia no. Nana. Ozo ka mesere. Unya tepa hene. Onu ane ba tepa. Unya tepa hene mo meye de oye no. Tepa hene. Ofare kura wonyo. Oburu ho because ni wura no ohena se no. Eti oburu ho. Unya no mo nyo. Unya sokore man hene. Lawyer mo meye sa de ekosi. De wo kan. Sokore man so man hene po. Unya sabe oheketua bi ya wo we krom hayi Asante ha mo frechire nko ne kro bi kura so se wo kwaka ho asawo nyane dia nyana sam no to fa no nkojim dabi okaka pata ana okaka sai no nyane dia nyane dia edo waka na ni nyina ya dia ba kwa ameka no ni nyina ye nyansa ehia adade mama munyo adade ne anu eho what's sunya hina akeka obi dabi what's Dormaa bekum hina akeka obi dabi what's amasu akeka obi dabi what's fia akeka obi dabi nada na nko anu ni asam anu ni asam anu nya sabe uye chieftaincy secretariat now ye sabe ayi anchira se keka obi asakofo obi man asem bia be so oka bi anko ka bi nyo dia abeto table so account ye kan sabe uye yi de ka wi na de ono atoso aka bi ani anu akasa ye no atwo ho ayi anu akasa ye no atwo ho onfa ho nkohyem bese something ne de so hia ase na wa masa de na tetewa nyansa wunya bi obre wo nana no no odi animu so hwe no se de ositie ne wosua no metuoi se me ka se me opie ni wa mabua na nana odi fo nana manya bi ko ya pida obeka na na se me ka wa to ho ase wo sa gya kra ba chimade wo maburu fo no wo bunu fo no cross abeche wade gya ba chimade maburu fo ono wo ma no nana asam no ono watna se adwene ho ye hun se sa na yetre wiase ye fa ni biriye ohia pesa minkum nya anko nanga kura okọ ye de mama ba ha wa ye wo kaso anka fo buo brem okay pesa pa hene what has dabi oya pick jet oya pick jet so wo do aba ho no anam so diri hu nenti oya pani nana yen show nansen a yewura wote kokọ so
bokonsem no abra o mampanyire hye ne sasa onhwe na onye ntotoye owie ya ode eye report nu na ekomo mampanyine no o mampanyire kan se tete obehwese ombeye emra bi a bema ahemfuni ne na National Peace Council na dom bagim na ahemfuni na beye 1 ohini bie ni baabi ese otena baabi kan de ope oni o mampanyine ya adwene sa emra chichire santene de mepere na chichire santene enya de enya me de untumi chichire sante okay na abanso oyesa aba onu de enye so nipa wote habi wote de yakoso omuru bi wote bi sana tie sen ka sante a aba edru ma sante ni kro nko fom sante ni nko fom on baji tumi asana sante ba o sa sante be kan Ghana kwa be nkroma obaji tumi na apepe o ansana sante be Ghana sante be ka go ko so be da ne Ghana ti yan ko flag ajira ho on ko America ko other Texas go low flag American try 50 years Texas was star back or low star just all the star be can start na 50 states ti America for Texas for low star no o ko sa low star se na nanum ko bisa Ghana a low star Ghana Kumasi Asante in a low star Asante na yede be kan ho me Ghana na Asante trehu na se yede be kan na low star nes enna Asante so kura na yenya asra police kuon bi asaban for police ya Asante ye na ma aban be ye police Asante na ma aban nya police yes Olba na Asante wo police na Asante ono on police Asante wo bi no we no and abrofo ba fa na Asante ni call you want kwa akra no ye na the police bag Ghana na Asante no na ndi on fa Asante to obi a ho Asante no oba na Asante we police for ana brode be fa no policy no ena le ba manhia ahemfie police want to be that ahemfie police that's right nanu ya na mso Hene ogu sa ko na ahemfie police ne ya Asante o police ye dia okay nana ye free ahini o ye mra ese Asante mpuntu Asante nkoso ese hwe Asante mpuntu a eye aban dada no eye se na nka mo ye interchange so ame de no ama Asante ena fofi antoata ye yomu free aban mu ena ese aban foforo so aba amfa ka to so fofi antoata kase wo ma nye o ka de fofi antoata me no nya adwene se na no mu guso mesi na wo de ade afie nwotwe na wo ye interchange krom ha na afie nwotwe na ade yo Sena dabi wo nyo obubu ya kwasea abandada no obu ya Asante kwasea obse de udu odwan abreche kura begyina sa MPP e beto ama no samom san omdwene na ko de ade fie nwotwe wo so ba ya interchange 5 okumase oba ya aya san otumi ye ba ko otumi ye dabi na fa de ya saso boache odam o keka nsem hu no na asase bo ache de no on kan nsem hu no on say regional minister abeka say na contract mu na omu say eyese nkomo ye no 4 phase akwan 9 ya to so na yo first stage ya no 4 scar but say also mbe ombe first scar ya no so free ayi basna ko bokina wonam soro pa oba ha wonam ha ukwa wonam ha oba nam ha fine wanyo aso anye ana ban ba o se skeni ho babia mudiskato ya ye adwuma wo skeni ho ediente so ne mo yenye Sakura road ring road ebu America every loop what Texas twa Texas ho ahia etu bo ko Texas na usi loop say penawura afena be wura krum sana tie dia de fa akire akoto kwakwa ya kwakwa round so aho na obi a ofri baabi ano
Ufi bakwa do ebo na pese obekumase a. Ura kosa ko tina fa so a na kwa kra. Omaha. Pese oba ha so a no aba straight. Asa. Abani hwe hu se. Se me lu pa beboa. Beboa me, beboa kumase. Abeti enema pii so. Mate fra kra ba. Na obi obasa ko be wanchi baby. Wanchi. Ada na so beka kumase. Sana wako. Etu nam so na do no wate afa so pa. Na wako. Na uji se betima yesa ade no ha. Uji se o man we betima yesa ade no. Obaya. Na se de ha dada. De lubu ha. Ba ise o so ade aba se ise ye niska ye nuru sa abre na betima yesa ade no. Aban kan aban na so se o yesa loop no. Aban na eye. Aban ka so niska o. Sika de misramo mo fa san ho asamba. Na o de ba ka besu. Wa santini. Na o hwa sante nipa se na o parliament. Asamba pa ana wo mantumi ontwe ka kire ayi se wo mo asante. Na sante na ko je bosia abe penti hospital. Me busao. He come for noche. Na say no kura so akodi say. Asante na ye. Na tie wo ni pop do so parliament. Na ye tru ka kira bai. Na tira no obi afeska, obi awiesika. Finance minister wakota America. Oko. Be years one kakama ezura no. Osayeka. There be. There be enye. Na friade. Na baba no a okoye no amose akwa what oyi ba akwa firi so. No de ba kusika bolu. Eno an. Na also oyi mienu o. Dabi. Also obe mienu. Battery. Tere. Miensa. Ba regional minister de tie de okaso mbe mienu o. Me de minimse miensa. Emienu kura se de o man no obi ahụ betodo na yepe. Eno ti wo se ya okodwomu a unya bibia to ohunto. Inti na nipa na ode sa asan betu dia no. Eye regional minister Dr. Frank Amoako Hene. Eye se onu mum ne beka. Ana se de contractor na ye de dwumadi na hye nsa no. Wana the channel na communication free so buy no. Beba. Oba kwase a. Ye president and regional minister. Odo onim de ye no o kama ye. Do o kasa na agini tina menti wase opposition abegini tim. Because one want to menye to obi anso to menyo. One one person obeye no aye nkran. Why ha na krom ha abo saa no mpe no ya asafso boache o saa no mpe no che mesabosu saa no mpe no hwan name it saa no mpe na say asafso boache de ye kan wa ye bio ye nhwe eye amanfurum owabe de owabe e bi na wo kan no afa na yi aba na hampido na mpio o ye dey ba asafso boache ba no be ye na boache we gu kotar kumase Hene oye. Owabe Sofia owabe waye bridge no waye. Waye bridge no. Nwabe. Nwabe fine. Amanfrom wode no. Waye bridge. Balik waye. Nana waye. Ahodem na moda. Nana waye o. Nana na oye ebu no oye. Nana we say waye a wonam so nso to enyiri e mako ani. Woboa saa na tie. Oh nana waye o. Ogusu kotal keke. Nana waye nana enne. Nana sase boache de no oye. Nana hone de nana adansi nti hone de. Me ye the video beto so ma ya hafo mu se hono waye omo kofo ba akufo ba ran me kati akufo do say akufo de ni me say me strong and this papa oh yeah strong and this me ne Rollins from the house you me nye yeti and this nam jina ho what from America yeti and this na ujina ho from America ba come me kati and say pass me yakwada sa kuma to abama asanso boache ubsamsa de me so mo development okay o mo hwe de oye ne mantem ani ese yenya MP papa beside that adebio wo pe kwa sa agina bi to oye ne yi edina na o hwe se na ono pese oto so when the wo ya ade a ne manfo no be kai no ade be gina so sa ade to abama no na se to aba pempuntu se ya jimi ntra de se na to aba pempuntu ya jimi se sentia
Sɛ wohwɛ aban puntuo paa. Asante nka ho. Aban putu asante nka ho. Na de na wa. Ade no na nka kuro te se Kumasi. Second capital. Bebo. Yeah. Okay. Go to New York City. Ahoy industrial capital. Any capital. Go and look the place. I don't need to be here. Now look at Kumasi. And this is about my idea, my Asanteman. Oh, now this is your name. Look at project and this is Jaho. After the hospital, Aka. Anambwa. Kumawu, Aka. Fomina, Aka. Sawia, Aka. Now, I'm going to us way. That's a fair yaba. In few back, you never saw 1 year. Yeah. Nothing of it. Na kuro from market way. Sami kwa na make sami na make na kaya. Na ka Akumasi kwa de kame mu amo. Ka mu Akumasi. Na moto ama me. Fa so ba na nya free mo. Enti untu mu aye. Se kan kan bua de. Na na madwen papa wo NDC team nti ti na ebua. Tina na kuro from market mu giri samba ya maye. Kuro from market ye, unu se unu ro he kuro from market ase. Dabi. Anya kufu. Aya mes. Mes na start kuro. Mes na ha ase. Mesa kwaje bosa ye. Sa. Ada aka obesi ne. Ya ka kufo na start. Aya mes. Komsa kufo, komsa bibi fo no a. Mes na start. Aya mes na ha ase. Yes. Ana aka osa. Oh, okay. Ada aka o. Ye ba nya ne e kwa ha se. Na maka de na aka se ye be wi. Na se ska na de o. Na ska ni wa mo de be. Na mo de ama bibi fo awie na fe na ma hai. Ama me nyimi so ba dio ma yan kan se ya mam buawi ade na mama mo bata su fie wotwe pa 8 years akufo do anya sika seta ne manye sika obi oba akufo do be sika ni na se na amanefo do mu ni na enye party bi o mu ni na so adisi chairman wadafo andisi ne o sika ni me busao Madam Wendy no is Oskani. Na na sami jamfi Oska. Sami jamfi. Sami jamfi akora nya nanu adoko. Se Oska. Oska. So oyi na juma. Na mutu yobi. Mutu yobi. Na adwuma mfie ba akopɛ no. Adwuma mfie ba no Oska sami jamfi wo no. Ozai. Adwuma mfie ba akopɛ awaye no. Ska ese wo no. Oh. Na so ya bogo no apasa ka. There be. Okay, na idea community be say utu asantemanfo the ekoso asanteman be say utu asantemanfo mabunu na ewom utu yefo be dey me catch asanteman mabunu ade ehia ma nipa wiase nokore yesua ne kuredi udi nokore a wadamfo poase udi nokore a ofi eju ma nokore anka ai yama no kura nka dabi si etumi fa no kura di no kura abafo no kura na ma obdam sa no te no kura di ehu hia no kura eche development de wo wiase nyina ye no kura so mo tumi anka no kura ma ehu a ye tumi nya hwi ma nya yi le de me cultural Asanteman mesre ama to Ghana say ye ma no kura entumi ye ye ma no kura fa no kura nya botire ye fa no kura nya boso ye fa kojo kontompo ani ohia nana kontompo no ohia nana na woni mama ya de no wa fa kwanso because go nya sikati wa fa kwanso akobuno kontompo enye ti mesre Asanteman de media mesra mo kakra ani enu kredie si edu di kura me ho a ebe sabrochire etu di di kura me ho a wa odi di kura no nua bia bodo tu tiana ja wenye ade na ye obeti ase na wo twato no twato no ma no esai ema no kura sasa dini dia so yakore obia ka bi wie no to no na dwena ba so me so se de baka de amate ase
mesumi de ni eso de aye de a na emfa ye nyina afa adokura no so na ye de tro de a mesre ye be say MPP for okay ewusiafo na ye ne nana ene bedi enkomo nana Kwame Osebonsu nana bacho odi nanu ano no nana Kwame Osebonsu Kwame Mensa Bonsu nana Kwame Mensa Bonsu Ahenenana Hene Ahenenana Hene ene nana na ye ba na so ne bedi nkomo efa asante ene asante emputu eho me a medi dwumadi enwo chia me dia ne Breto nana Safo Edukantanka se wunya en subscribe ya obe subscribe wa share ama foforo ona wonya bi nhwe enso ebenya bi ahwe na nasema wakan obefa bi na de abo kotodwem na also de bobra oso benyina che panyini ene hwan panyini ene de sabi na no asem eye nyansa na no asem eye afutu edima yenina makramo nyame boa dasene ebesa yi kura preko enim sabe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadoresra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumonim hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye ye bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo aboa ntaka na mane yekese na ntakra aboa ne die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya